na yɛdi nkɔmmɔ na adeɛ baako a mɛsrɛ ɛne sɛ nipa bi a wotie me no tie ne yie. Amen. Heaven yɛni bishop wɔ hɔ. Heaven yɛni pope ɛwɔ heaven. Heaven yɛni archbishop ɛne yɛni cardinal awɔtɔfoɔ na ɛkɔ hɔ. Titles biara nkɔ hɔ. There is no title in heaven. Because one yɛdi bɔn yɛni awokɔ preach no wɔ hɔ. Mebatɛ wate aseɛ. One anom nsa wokɔ ka kyerɛ nsɛ onyae. In the heaven no, there is no title. Good. Obiara nhyɛ saa de no nso. Bible ka sɛ onyuma bɛdi akyi a anka sɛ opposition. Amen. Amen. Ɔka sɛ onyuma ɛbɛdi akyi a ɛnyɛ opposition. Amen. Amen. There is difference between position and their works. Good. What do you say? Me nyuma mabra bɔ me suban. Me ne ya me nyuma ɛbɛdi m'akyi ɛwɔ heaven hɔ. Ɛnyɛ o title. Anɔpa yi meyɛ nipa a Awurade afrɛ me. Yɛbɔ mmɔden sɛ yɛbɛka Awurade asɛm ama foforɔ anya nkwagye. Me ne adɔfo sɛ wonim Yesu a you are wasting your time. Na mebɛka sɛm bi akyerɛ wo na menim sɛ ɛbɛboa wo. Amen. Amen. Yesu na ka yo. Ɔka no Luke chapter I think 19. Ɔka no Luke ɔne Sakio edi nkɔmmɔ no. Ɔbɛwie no ɛna ɔka Luke chapter 19 verse 10. Luke 19 verse 10. Ɔse sɛ jo. Ɔse na onipa ba ne ba sɛ ɔde bɛhwehwɛ na wagye deɛ wayera. That is the mission of Jesus Christ. That is the mission of Jesus Christ. The man can say the vision and the mission of Jesus Christ. The assembly. Or say onipa ba ne bai. So ɔbɛhwehwɛ na wagye deɛ wayera. Obi enti assembly. Enti oh Jesus ya. Ne wiase anamontuo no the aim of Christ ɛne sɛ wɔn a wayera nkasa nti ɛna ɔbae na ne papa nneɔma bi ayera wɔba asase so sɛ ɔbɛhwɛ wɔn nti wotie contest no ɔsɛ onipa ba ne bae sɛ ɔbɛhwehwɛ na wagye deɛ wayera nti ɛnokora nso ɔbaa no wɔn a wayera na no ɔwerɛ wɔn nti wɔkɔ no ɔka asɛm bi ɔsɛ nnuane bi wɔbaa no akyi nti me nso no ne wo ɛne anuanom a agye no adi no yɛnto aso nhwehwɛ ɔmo mmra nti the actual aim with every Christian nnuane a wɔbaa no akyi no yɛka sɛ nnuane wɔbaa no akyi a ɛban no wɔn a ɛwɔ mu no deɛ wɔnyɛ wɔawie wɔn a ɛwɔ mu no odi kan nye wɔn awie wadi aseɛ aka wɔn a wɔakyire no ɛna wɔs at least yɛhwehwɛ wɔn de wɔn bra master no nti mɛsɛ sɛ ɛyɛ me ɛne evangelist apostles asɔfo adifoɔ asadeɛ no sɛ yɛboa ma Kristo wonti asɛm no ye yɛboa ma Kristo na ne suade hunu no yɛde ɛbɛm ɛni kwan sɛ yɛma wɔn a wɔyera asɛmpa na meka kyerɛ wo no sɛ woyɛ Kristo dwumayɛni na woka Kristo adwumayɛfoɔ wo de a ɛyɛ wasɛde sɛ woboa ɛma wɔn a wɔyera no ɛbɛfie. Amen. ɛka na wɔsɛ time a certain lady bi ba me hɔ sɔfo nam sɛ wɔsɛ me sister ketewa yera ɛnam sɛ nti sɛ si ɛbɛyɛ nde ɔsɛ yɛwerɛ no wana mbɔ me tirim ko nam sɛ yes ɔn sɛ deɛ ɔfa wo ho a wone ne te fie waa woyɛ furum wo nnua mmɔgyaa ayerayɛ wagya wɔ adwuma toɔ sɛ ɔde aseɛ deɛ nka bɛbrɛ o sika no wagya atoɔ wada w'ani wokɔ a ɔsome kɔ ɔhwɛ me nua ɔmo hwehwɛ a na akɔsi hwɛ ɔmo hoo no na atɛn sɛ ɔmo hoo no
wama na ho yira wono omani je omani beje pa enti enkosi sa di boye ni nya maaye no Kristo ni awoto sorry ase Kristo ni awoto ne ho yira no obi enti asem ni enti ade ba ko me pese wo ye gidi ni wa ba ji Yesu adi wo ye Kristo ni wo ye sofo manenya wa sade sa wana ayira ye ba hwe wo amen e manenya ya dwense asore mane ma sore no na ya hwehwe wo mo dabi eno ye se ba hwe wo ma sore but wo ma onya hurade eno na ye adwuma nkasa no kwasempa ye adwuma nkasa no eno wo na onya hurade no so ya se o say day and night ye boy adwem pose ye ba hwe wo na onya hurade ye mo ma huru Jesus ndi hunu sa enkasa wade afraw na ate park so bompai enkasa wade afraw na waji sukuu dan ade ya na yampai bo wasi go wasi kokko we wona waya de wayira asamina anu na dwuma ni nyina no nje me pesa na ma pai me no di hu nkomo kakra na me ni yesa Yesu Kristo adawroma ebeboa obafonom enche na Yesu aba oba unyuma aso akatua ma ode ma yes so afra na ya sofo a osofo die so akatua onsabeka ofra na ya apostle die so akatua onsabeka ofra na se wo bi ya kan sai wo ye teacher wo teacher die so akatua onsabeka ofra na so evangelist so akatua onsabeka na wo ya mabubo suru nyina na ni asofo ni nyina no ya djuma ya one so the vision of Christ ya ba fulfill yes into be somo mama nyina wa ma wen sa huye the somo papa mama nyina wa na ehia koka huye ansin sore manua egu aso dem Sika FM 89.5 mama isa yambre awo sankofo no sabe be benya wa mama Kristo wala so abosom yansa yambre wo because anointing the Kristo afraw one fraw say the suit but your condition mu nyanoa the person obi antiem yie obi antiem no antiem yie ti asem yie wonu ana wote waso dem na wafra so dem no o sa no nso o ya backslider utimi ko hwe no ya correct so ni abi masori ya oba hwe no ti asem ni na de tie me wana anum jot intina awade asoma se kona ko hwe ombra ka tie won se awade do so ya se ka tie won se won wura anu won hwefo na hwehwe won ti asem ni so obo mo de na de break Kristo na Kristo mo ja so ne so a afa nipa no ni so obe sanctify so what I say obe awade de awade ho mbatena ne mu awade se ben kan trao so prostitute adwamamofo no wamani ade ahia ni sesai wama ya lesbian wama ya gay o se ade asampa ni push wo sha de be ya wo so ebenya dankwa adofo so be je Yesu di na bo wa dem pose woni Kristo ho adanse a me ka che secretary ni ho ma because wasabare banta mi kura makatua be di bro biara sabe ni nyuma na juma waye etie nti se no nso anapai say the 4th month emu ni asi ye di bro nyanche the 4th month mu ni asi so atmase 4th month mu ni ati ti asem ni ade ba ko am paso ati ase ne se every month to kura wochi okra ba ko a o hwe di boye ni ba ko e ma Yesu nka sabre wanya nipa fo ko wanya kra fo ibishaw se ada na wo ye dia support gospel ti asem ni we are Methodist ni we are Assemblies of God ni we are deeper ni we are SDA ni e makosie o jare nto ko asora na nya ofare oh
wo jari ya wo kwa sorry de onum wi no anya ofere nya wo ya nso ne boa from Sunday to Saturday wọ́n ti mi anya bibi ama Yesu oh okọ nyim sọrọ okọ all night ọbọ mpa park so kò sí adé do a wọ́n akọ sọrọ deɛ wọ́n tiẹ̀ no nyinaa wọ́n de yẹ dɛ tiẹ̀ ni yie wọ́n sɛ obi kɔ school a ní ẹ kyerɛ n'adeɛ a wọ́n akɔyɛ practicals ɔkɔyɛ practicals deɛ esu ano no ɔkɔ su ayɛ no ɔde kɔyɛ adwuma wɔ baabi wọ́n hyɛ saa de no nso nti bɛbi saw ɛnyɛ nso a ne ɔma ɛna ɔyere bɛdware atena kaa mu etu akɔsi CCC anaasɛ Pillar of Zion Church ɛna kyerɛ sɛ wɔsum nyame hɔ de yɛkɔsua Kristo ho nimdeɛ yɛde apia hwehwɛ wɔn a wɔyera ɔbadwe ma mebi saw 4 months ni atwe akra sɛ I want to ask you 4 months ni nipa sɛ na nam so ahuru Kristo that is their works the person who visa was him. 89.5. They say, "Wama ayira dosu. Wama wiase for onum a dosu ye." So I say, "I am no me on was said yo. Me buy a brother no boss anyum we na djuma ho no. Bibi am boss anyum no no. Na me raho. Na me raho. The person Pentecost for any Methodist Assemblies of God. Any other churches, you hunu ni entia church no ho. So it's me who the church no wa. And yet yes. Amen. Amen. Mama I'm sorry. Nipa bebre yira, nipa bebre ko jem. Day and night and say nipa bebre be. What you say? Wama wu oji, wama ka eku won. Wama atua ka won. Nipa bebre wu. Aye me no said you say, you boss say, wama ewu ri benya nkwaje. Amen. Amen. From Monday to Monday, you can go to Konfanachi. Ebi a unko yashi, oko Kenya miashim. Oko awasra nurse for any doctors no. Eni anom, mimi anom bi na dahai. Na mpesam di nyame asem bre wo mo. What I say? I don't think so. Say nurse me baka tro se ko. I don't think so. Fe nyame asem ma wo. Obi wo no awurade de ne beto ho. Say the boy obeti nyankopo asem no wasakra no anya nkwaje. You can go to prisons and other areas. Yasemini abranti a wutie me na ababa wa wutie me na enye wo dware asra no ko sia na de ana me ndane de eye ko sori ko trase jintratre the free to ada e go si fiada. You need to do something about the work. Amen. Yasemini nipa hu ya boni nipa yira nipa hu ya boni and the bishops and the cardinals yet to them. What I say only time because the position I want to know what trust say about door to door preaching. What I say what trust say you make us on the dry walk casano. What but in Shanka Yame, some people no do cano and you from the free hall. So no man in only yes to Christian the Triana Mo. And the Yasu according to the Jawano, or we are Jumano, and I so bad for sure a bini woname. A bini woname. So people are not theatre official. Kajumana gu. Kajumana and Chimian Pija. So what I say, tell somebody. And the Yasu say, what can say? A short for a dinner to say, when you pop on a buy. So about when you want to one out, why you know? Ababa. And now point me no din komo kakra and sana masaba semino so masaba ho ye nin komo bi I want to say Psalm 23 David Jom me be can straight men can kai David Jom 23 that's somebody o say David ne papa John Irai na men kan sa what they say so na me can free so papa kiss ni John Irai. So to fear was no. Me papa John Ayirano. Or some call her no. And you be on a catch and you kiss and a catch and say sorry call her no. You kiss and a friend says sobra. Me Jaira call her the bread. Oh no sorry. Say papa ni John Ayira. One trust my papa na my son call her Gano. But the call ya branch. Yes. Oh sorry. No season walk on walk on Gano. Oh you know was no. So this guy, me papa Jaira,
na sa dana koma so be kwa ko hwe no a bidini di hina be yi so ya se bidini di hina be yi nti sa wo sori na ko sia ne wo na fa be di Israel so hene we say oyeni pa so jo bi yira obetimi akọ hwe no Ewurade akoma wo wona ehwehwe nwan ya de aba ayira ne kasema kirawo obamoden oguso ohwehwe no na sama ohia no oguso say kisba so e dey na aparo ha o so me papa dwa ayira na me hwehwe no o so nya dwa no de wo hu no e dwa no de wo hu no e fi no promesra adu o si Israel so hene amen so ya say one calling no musabia ni nachi but because of many Christians and already ma wo samra no so already show what the more who push so one na one yira no no bibia o de adomo what you say o bibia o de amawo teniye e mo pa yan hwehwe sika e mo pa yan hwehwe sika en hwehwe dan yan hwehwe ka en hwehwe broche bon pa se wade bo me na mi nya na ayira de bi enya na ayira no bo me na mi ntimi hu wo Ewurade ba so woni na koma yeko amen obo so woni ni kura dwenkoro amen abusuafo ena no pa mi sramu eni pa hu won boni ya sofo mpani fo no de nhwamo there is no need to say you do adwene ba mawo Mr. Sam, I don't trust any bishop and any what he say bishops in Ghana here. I don't trust them. Titles in the but to consider see about boy and then you pay down kwano. I had to. Sure. Protecting the title. What you say? What that kind of kwano? You fell near Cheto, but me I don't care. If you shoot me, I don't care. We hear Germany to the end of my life. Obia will tear me from 1990 babiano. Oh, Kumasiano. When you said you're so far, because you preach. I don't care. The evangelist. Me yama Juma me vie. That's a gun of for shit. Woman trust ya. You can kill me. All I know and can't show me said you own your because you know what's from me. Yes. Assembly. It was son a mass what is saying? So son someone slam say woo. Then you know who teaching so. It is so coconut empty. There is no God spirit in soul. But when you are doing the shy, or some papa Jano, the coconut. Amen. Now, what you need uncle Pong, Nina Yagira. And you are Jabako, Ningan Ayera. Santa sisa wa mahoma Santa chon se me no ka say ebi gumurum o ya se ebi gumurum ese ho if you don't die and not get what shemranti anu ji edra anajo na ko city hotel wura nu a ma ba wa ya fa won wiram anya get what any ba yira asofo any adifo sampatafo any ba yira one spiritual compassion. Now you move Christian 1 year. You can say, but you judgment to the end. Amen. Amen. Ipa yira. Kasabri. When you say I will 20, obeti me free ha. Wakodu France. Wakodu Germany. Wakodu Italy. Odu ha. Na dey ancestors one fa bibia mafia. Enye it will come to one and Christos not starting prostitute. A bunch of money, son, what sit down, then you pay room. Oh, yes, so for being so called, so for some penny come on 1 hour, you know. Mean cause I mean call. What I say, what probably should be a business? Or to two ties, or the other. What you changing, or the other. So what I say, and not the almost ceremony, one wakoji. The actual working to a woman say, one contract Canada, and then you think what done it. What done it? Then is capet. What I say, it depends on you. Above them, there was somebody poor, and that lost to Christian mercy from. There was somebody poor.
nti Jeremia se tiamo denden ɛna ɔdɔ ho ma ɔne so sɛ totobanto mɛka me man fie ne Jacob fie bɔne yɛdeɛ bɛyi ɛkyerɛ wo sɛ mesɔre anɔpa na mesɔre na mpagya m'ani hwɛ soro na mehu sɛ ɔsoro tare hɔ a na magu ahome na mahu sɛ adwuma no menwie yes sɛ da bia meyam hyehye me take pain in my heart because mebisa mo sɛ Awurade enti nipa yɛ gu so yɛnti bɔne wɔmo nyina bɛwu akɔsɛ yam yɛho biribi mam ɛso saa asɛm wɔ yi no gye sɛ ɔnya korɔ no asɛmpa no wɔte wɔnte a wɔnsakra so ade aseɛ enti mesra mo abusuafoɔ me papa no masɔfo me nua no madifoɔ church members moma yɛnya biribi so gye tom sɛ God spirit aba so deɛ a ama so sɛ fa tɔ no moko ɔhyɛ no mo na sɛ mede wasi Israel so hene so ade aseɛ fine mekyerɛ wɔde o wobɛdi akonnwa no wɔde ne ho to no ahennie so wamu nyame a ɔsoma odifoɔ no ma wɔbɛsra ne ho no wamu no ɔmfana no masɛm anyɛ hwee bio so ade aseɛ because wɔbɛnya position the whole Israel wɔka obi nka bi nti wɔmfa no di ama saa nyame no ɔyɛ de ɔno apɛ one day pɛ Samuel kɔɔ na ɔka kyɛn sɛ deɛ na meti ɔsɛ ɔmakɔkɔ no aba madi nkonim deɛ ɔka yɛ nyina abam ɔsɛ woana hyɛ dɛm hai ɔhene Agag wɔde ne bɛyɛ dɛ ɔsɛ mede ne bɛkyerɛ na mamfa nyina hu sɛ makye no na ɔsɛ manka nkyerɛ sɛ Awurade hye kum biribi a asɛw biribi a mfa biribi ama ɔsɛ ne deɛ mede ba ɛnya no kora mede ba sɛ mede bɛbɔ afɔdeɛ ɔsɛ ɔnyame pɛ sutie asena afɔrebɔ sutie mom asena afɔrebɔ Awurade pɛ sɛ wotie no na woyɛ deɛ ɔpɛ asena afɔdeɛ so wobɛbɔ afɔdeɛ nwan apem na woyɛ asoɔdene ma nyame a mfa soɔ ni so so ɔte aseɛ nti sɛ ɔte asɔ dɛm na da bia bɔ afɔdeɛ wotumi bɔ ba sɛ 10 million 100 million na wasoɔdene bɔne na wodi a Awurade mpɛ wafɔdeɛ no sɛ soɔ mmerɛ so ɔte aseɛ meti asɔ dɛm meyɛ homosexual meti asɔ dɛm meyɛ game Awurade mpɛ wafɔre bɔ no a wobɔɔyɛ no na mu sɛ wobɛyɛ sutie no wasakra deɛ bɛn wadwene tasɛmni meti asɔ dɛm metɔne nhyɛ meti asɔ dɛm people know me sɛ meyɛ elder nso mewɛ nhyɛ tasɛmni ɛno afɔdeɛ no a wobɔɔyɛ no a wotua 200 million no nsɔ Awurade ani ka brɛ sɛ wobɛyɛ sutie ama no asɛm nti moma yɛnka nkyerɛ nipa sɛ Awurade pɛ sutie mmom ɛsɛ afɔrebɔ so aseɛ ne papa no masɔfo mede asɛm na meka no o na meyɛ somafoɔ da bia asɛm a meka no no yɛhɛda soma me for the purpose season wei na Awurade hunu sɛ ewiase ɛne Christianity adi afra so ɔyɛ aseɛ adiifoɔ wɔ mu nhyɛ nkɔmpa asɔfoɔ wɔ mu ataa ne adwuma no so ɔyɛ aseɛ ɛnɛ bukulɔ pastors ɛna aba bukulɔ pastors obia mpɛ position or degree so ɔyɛ aseɛ but Awurade paa no masɛm no deɛ yɛto akone number 2 yɛka bi but yɛnyɔ so ɔyɛ aseɛ yɛka asɛm no bi but yɛnyɔ te asɛm no yi mepɛ sɛ obi a wotie me nɛ no tie ne yie nti Awurade hwɛ di no ɔso no kaa se woyɛ aberante a wo nso mɛfrɛ wɔ ɛberɛ wɔ mu na mepɛ sɛ mesoma wɔ so ɔyɛ aseɛ kɔka wɔ adiɛ mɛka ne ka ɛnima no gyina hɔ no memfa no mea mepɛ maprikyi o the words from my mouth is the word from God. Amen. If you reject Christ, amen. I tell you ebi asɛm bi bɛba wobɛtumi ahyia me ato boa bɔ me I don't care asɛm bi bɛtumi apia firi m'anim wobɛtumi asoma sɛ menkɔ suutu no sɛ Awurade ama wo kwan a woboa tanɔpa mehyia wo baabi a wogyina baabi a wowɔ mepɛ sɛ wohwehwɛ Yesu be very clever be very very careful wɔka kyerɛ sɛ sɛ Awurade mpɛ sutie sɛ afɔrebɔ wọ́n sẹ́ sẹ́ wọ́n yẹ suti náà ṣiṣẹ́ ọ papa gya nti na Awurade máa ń bẹ sira wọ na wọ́n di si hene ẹ̀yẹ sọ náà ayẹ dọ̀nbẹ̀rẹ̀ máa wọ kúrò mu ọ̀maa no nípa wọ̀ hɔ
akasefo ho but awurade ma me hu sɛ wo papa dwan yera wo kɔ hwɛ no nti sɛ nsa ne bi yera wo betimi ahwehwɛ no nti na wo ma ne hra wo ho na sɛ woyɛ nipa a yɛsa wo deɛ nanso ɛnyɛ wo no adwuma na woyɛ awurade pɛ sotie wo nso pɛ afɔrebɔ binti yɛmyɛ mumyɛdu no deɛ na nyame hia awurade sɛ pɛ sotie ɛna nso pɛ afɔrebɔ nti dɛ na meka bibi sɛ wosesa nneɔma kɔ children's home ɛne ntiɛ sotie a wotie awurade na hone wosia no nyanka mɔbɔ ɛno nyɛ sotie a wotie awurade sɛdeɛ awurade aka kyerɛ wo no wobɛyɛ deɛ wobɛyɔ that is the word nti ɔhwɛ sɔɔden sɔɔse Samuel yohane Samuel awurade ka kyerɛ ne sɛ wokɔ no ɛma biribia nka hɔ na ɔhwɛ sɔɔ naase kan na ɔyi wɔ hena no na ɔtwa ne ti ɔtwa ne ti wɔ sɔɔ anim sɔw ɔdifo atwetire ɔtwaɛ na da hɔ ɔwia na nyaa no ɔkunkum wɔ wurɔ sɔf wɔda na ne so ɔkɔ na Samuel suo ne mu sɛ mepa kyɛw sɛ mayɛ bɔne kora na ntwi mfa me so ɔyɛ sɛ prophet Saul is a king wɔyɛ nka no kura nkyerɛ ahemfo ne asɔfoɔ no a wɔma sesɛ nneɔma soa no ka nkyerɛ wɔn sɛ wɔmo mmerɛ wɔm ho ase it's better for every pastor to humble yourself to Christ ɛnkyɛ bia me mekɔ Akra na wadwuma yɛ wɔ Nkran that is the time awurade ma mehunu sɛ mewie stadium crusader the next awurade ka kyerɛ me wo sɛ meka kyerɛ wɔ sɛ awurade se sɛ wie crusade na the whole Ashanti region and Ghana this is the time ɛdu mpampanso abia na mekɔ Akra hɔ na bɛwu because deɛ obia nka no mɛka sɛ awurade de banko ade a mente sabi because mepɛ sɛ meto ne wuo mepɛ sɛ me nso mogya dansefoɔ no yɛkaa me fra aberanteɛ wotie me nti wonim Yesu wonim Jesus Christ wonim kɔtɔkɔ wonim Yesu wonim Accra House of Folk wonim Yesu wonim Chelsea wonim Yesu wonim Ramadan wonim Yesu wonim Barcelona wonim Yesu wonim Mama wonim Yesu wonim Nyansawate amen I'm not against you because wonim Nyansa menyɛ Nyansa one Christ woni no mepɛ sɛ na pai wohuru Christ jade woyɛ nyinaa mu na twitwa Jesus anapai wasi dan watɔ kaa Paul sɛ ɛsɛnea no wasɛm yɛ nkwasi asɛm a wɔn a wayera wata sɛ so far as wasi dan nkyerɛ nkwagyeɛ makɔ America makɔ Italy makɔ Amsterdam wonyina bawia wɔmfa university ɛnka nkwagyeɛ ho from Niemana, oh, who's Sam? So I said, so you Jesus a dear brother Waboka. And yes, I am for Sobiamaso. Come to Christ. Amen. Still, there is a privilege to you. Yes. There is a privilege. Yes. Now, Jesus, when you want to tell me what mercy seat to show. And our compassion, amen. That is why I was sending, was smiling. Wasadi asara meka nje o sai wana bowo wana nyiro wo hia wo kra Sika FM 89.5 Bribira brother Sami no preach no tujumbi o say obi nam da kra Yesu bebe obi nam da kra Yesu beba so beba wiya obeba nyumra wenimo obi nam da kra Yesu beba da Yesu besi fam ni kwase awura menim da Yesu Kristo baba da kura pati ni ntimi nkyerɛw ntimi na mom sɛ ɔse ne nka nkyerɛ ɔsɛ ɔba na mane man sana wasakra ada totoba ntɔne baba no Christ ni obi ani agye nsakra bi na wane akɔka asɛm no akyerɛw asɛm ni nti sɛ hwɛbi mmara asɛm ɔda na ne ɔkɔ no ɔpɛre no ɔsɔ asɛm sɛ boa me so me muna me penya me chew o so na ta ne ma na te hwe no se Samuel so what about him what din kwase asem enti dada wonya wuni se what din kwase asem afela ko ahimie betim so ai suma we
nyame soma wɔ soma wɔ yɛ nyame soma wɔ no na nka yi wɔ humility nti ɛwɔ gyina bi wɔ hɔ a ma menka sɛ mekyerɛw awurade bɛtumi afa mu ayɛ na wɔde bɛliftew wate aseɛ yɛwɔ kyampa bi wɔ hɔ a na wapɛ nyame na awurade tio ne wɔsɛte another issue ama wo na wagyina so de aliftew back nti asɛm de wɔnhwɛ yɛ a anipa hohu ɛbɛma wɔsa atɔ wo birim wɔnhwɛ yɛ nipa hohu ɛbɛsa slepo down nti asɛm de yɛne tiri mu dɛ enti so ɔka kyerɛ n sɛ afei na nka wo wahemie bɛtim sɛ ne wɔstate yɛ a wɔba nyinaa bɛdu saa berɛ no ahemie no ɛntimi na ne hwɛ soɔ yɛ asoɔ mmara mpaa na ne hwɛ sɔɔ sɛ sɔɔ wobrɛ wo ho asea woyɛ sotie ma me a nti all the pastors all the evangelists and apostles in Ghana here all over the world wo sɛ awurade afrɛ wo wɔhwɛ wo so bɛɛsuti ama no asɛm a akra dodoɔ sɛi na wɔhwehwɛ wɔn every month wonya akra sɛi every 2 months wonya akra sɛi wote asɔ dɛm a na obi aba sɛ deɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛfa yesu no ɔne yɛsom wona akɔtwe no asɔ dɛm wɔn a wote no wonya evangelism da nane meka sɛ memese sɛ wokɔ branch hɔ na sɛ kura wokɔ na nipa a wɔyɛ 200 a ɛyɛ dwetire na awurade abɔ wo dwetire ɛna ɔde abɔ wo nti ohia extra 200 ɛwɔ hɔ sɛ ɔyɛ aseɛ nti sɛ ɔba no de 200 na akɔma no a you be in trouble dwetire mfasoɔ ama so sɛ ɔba no de the same 200 no akɔma no sɛ owura menim sɛ deɛ ɔsiteɛ woma no 200 nimia ɔno wɔnhwɛ ɛnyɛ asɔde a wosi no wɔka wo ɛnyɛ mission house ɛna awurade kanyɛ sukuu a wabie nyame mfa ho kasɛm ne ye ɛnyɛ assessment a wotua every month no wo sɛ ɔse papa bi ɔtu kwan wonti asɛm ne ye o ɛna ɔfrɛ ne ma anaa ne nkoa nnipa no yɛ tere na ɔma baako talent maako num that is victory yɛmfa so ɔma no 5 cities ɛna 50 cities na ɔfrɛ baako na ɔma no 20 cities deɛ ɔde bɛyɛ deɛ ɔmfa ho so ɔde aseɛ ɔfrɛ baako na ɔma no 10 cities na sɛ wo nso gye na ɔda no na ɔkram sɛ neɛ mekɔba na mekɔba a obia bɛbu no adwuma ho akonta so ɔde aseɛ fine ɛna ɔda no ane na ɔkɔe ɔkɔɛ nabi akyi deɛ ɔnya 50 no ɔgye wode no no masa de adwuma no ama me I want to work hard nti wɔmfa sika no anto da mu ɔde yɛ adwuma ɛnya 50 saa yɛde abayi ɛka ho ma kɔyɛ 100 ɛna deɛ ɔnya 20 no so sɛ no ɛne ɛwɔ sɛ me nso de yɛ biribi na ɔno so de yɛ adwuma nya 20 ka ho deɛ ɔnya 10 no gyina wɔde wɔ so no papa ntirim ɔden mahwɛ yɛ paa na sɛ wɔmmra na taa no kora ahyia because adwuma deɛ ɛlose and gain ɔsɛ mpa baabi de to na ɔba ma nyinaa de ama no mpa asɛm so ɔde aseɛ fine enti ɛna bi akyi papa ne ba nso wankra wo wɔba no wankra ɛna hwerɛ ɔti si mu enti ɔmo wɔ fie a na kɔkɔɔkɔ opie baeɛ ɛna manfoɔ bɔgye ne so wɔne ne ɔbae afei ne 3 years na ɔfrɛ wɔ mo a wɔde adwuma nhyɛ wɔ nsa no wo sɛ mekɔ me ma wo sika bi 50 kɔyi bra wɔn wɔgyina wɔde no ɔse masa 50 na ɔde maa me no ɛna so nyɛ 50 na ɔsɛ na asan wɔsɛ mede ayɛ adwuma nyɛ 50 aka ho wɔsɛ woyɛ sure ɔsɛ meyɛ sure ɔsɛ kɔfa bra ɔkɔfa ba ɔkaa na yɛ 100 ɔsɛ kyia me woyɛ akoapa nti wobɛsi nneɔma pii so sɛ na nneɔma pii na wɔde ne bɛsi so no na ɔpapa no ani so na wɔhwɛ de ɔde ama no no so ɔyɛ aseɛ wɔhwɛ de ɔde ama no no adwuma ɔde bɛyɛ abayi ɔde bɛyɛ what is CCC what is Assemblies of God God's spirit wɔ so can Acts chapter 1 verse 8 read it and answer me Matthew 28 verse 16 17 18 19 I want to carry
Buani otifa kusa asa adwuma no mfa no ho. Sika FM 89.5. That yes to be from a big boss. The Bible. Tasmani. Okoye ba ya afai papa ne se chiame. Bi be se nyoma piso. No mo di nyoma piso. Fi sa me di bebe shawunsa. We ni pa obetimi aye bibi. Father say afai man hwe na ni di wasme dase. Fe the fi sa bra ne ko na ni ja wie pe. Yes. Papa na reject no. Odi ni be ye dwuma mu panini. The nyoma hyenensa. E ho na 20 ni so ya fast. No pia ba na say daddy me so me kon wa onim o 20. Yes, I won't swear. I said, Daddy, you should be a year to my hard power. You na coba. The men 20, the same 20 cow. Amen. To be a function in TBC. Me na cow. Said the Baya Bow, the Odi Giant. Amen. I thought you was a charming. Also, ya quapa. You don't do no piece because what's your bobre? What's somebody at the cashier salon, sir? Who bet him the Juma? Yes, sorry, I'm not bumping, so I demand. Hey. What's I say? Yet it can show them. Ni adum. Any adum. Is all could be possible adum. So what I say? What you doing when you because I go clubhouse one. You are sitting in your place. Yes. With the time to Christ. Felipe Ayra. Felipe Ayra. Catch up on Palan. Little Papa says 64. No, you know. Obekomu bia ni nkwaje. Obekomu bia ni nkwaje. De bia me catch Zion for say. Bomoden wo ska nkwade abobo speaker. Obi anyina gina bonten. Enye so pass wa semene ba ko betu obi aso. Beto na sumpa. But I mean sorry me nyem say we certificate wa yo. Christianity and belief certificate. David abodin. Bodin. You certificate. Me mama friend be some say. Me certificate was a make say Christianity is not a Ghana work. Ano nshaba. And Ghana is some policy. David na wo kizo sumbere wadi so. Na kono na wo di Ghana so. We make Christianity so. One way away. Yes, and yeah. Na no Christ one na tuma ya betu no. So ya say. Ghana for na punch you say kodi akonwa. The so many person ya bobana wo wakonwa na wo di ni ho. Say ni pakora na abapamo. Is there any punches? Oh. People are crying. People are frustrated. People are dying because of bad thinking. But be a guy like a cackle, I do soon. I say, what can I say? I didn't tell preachers, and I don't preachers, I say. And don't think I say, I'm going to tell God to me over school. Oh, I say. The preacher know politics, what about them? When tax your military, when you sell electricity bill, or be out here like baby tax. When you be out here like baby, which your tax? Yes. We see kind of band, you see a tail. Yeah, too. Don't let you know what you mean yet. But once you see kind of down, you are so typical. That is Ghana. The back at you say, you check. So say wo ko insurance kurana with your tax. O kan wa wo timi wa wo insurance no tax da so. So say comfort ti ma hu fo ne tua. Me catch now. Me nyama buy the tax atoso. Me so me wo akia ma me this scam de kofa. Me ma be ton ma. Nti wa wo koto no wo na hu tax no. So ya say that is Ghana. And he says, Nipa who are man, you are frustrated. And to tell you, some training panua was shot, said your economy in the corner was bullshit. You persecute Name. What had done some woman I saw. What I say, Miss Slow, a Bushafo, let me see, as a Minakada. Minaka, all the leaders in Ghana, woman here against Sakra. Woman, you Jesus Christ. Say, you should Barbara Bonimua. And you never perform. Amen. And you never perform. And I will be for me, Bisham say, Argentina, and I'm not good for the Diaconia. And so, the bonnet is Salem, no. I respect him. Or the Diaconia, where Ghana.
I'm supporting him. I'm not against him. Yes. The same as mama, I'm not against him. Me follow. So what I say, obedi akonya na ye. But the man me hear me so. Echa akonya obedi no. So na kra nya nkwaji a accept praise God. Yes. So I say, ena mama akonya na wodi no. Am follow. The hear me kase pa ya ne kra. Amen. I was saying kra nya nkwa asense nipa bo boni di so president. To so hwa ne tutu ye. Akonya na wodi na na de ne konkwa je na so na de ne kose yim. Bible said me yo nyina ene de baba temu. So what I say, the council of states, council of elders na to no. I was so mo ko no settle ne ka chen say mama. When you akonya de there, but be very careful about your soul. Anyway, cousin, this Christian council was system. Yes. Also, we you be film. The you be film. Also, a done it. Because we are one side. Also, you put your customer in your betting against you. Sana was say you. What is here? It will be a penicillin for us. FM 89.5. The man upon the shadow. They say, we know who you are. Brother, you will be a yakwa. I don't know woman, sir. You must say, Adam, never bought no, or then son of man. And so, I didn't tell me, the other how. Brother, we now know, and now, Satan, and I pursue to acquire that trouble. And you know, yes, you some country or say, or Baswa. Yes. Or some country or so, young so. No, I call me home. No, so I am robber, was sacra. And no answer cry. Into a home and no cry dot. Now, me deny. Me cry the name so I am robber. Let me try. I'm supposed to say, no, say, make one now. Me travel cry now, conquer draw my attention some immediately. To be better train and packing them she form. No, supposed to be chow. No, just one. No, organize a being chain. No, just one. Supposed to say, no, say, I'm saying it's about 12. Now, no more jot. If I say, no, I'm shooting. I said, I be. I'm saying, so far, question. What's it? So far. And what about in chance? I'm oh, brother. It is our. The many packets here be a. Okay, we hear you. A friend was in class in Wusu. Just a word. We call in channel, brother. Because I didn't about 12 o'clock. Now I'm jot. I'm a boy, me didn't tell. I think with you, hey, so far. And what I'm in jail. I'm so sure. It is our. The entire my damage, no one concludes some damage. Okay, here you. For suffer no crow, suffer no crack. Your bomber so matter this. So for your bomber so matter this. I pass one loose. You will never know a little approach. Benefit to be and one. I feel loose. I feel not more glass and your pump time or pump in the back. When I'm pumping no trash. I'm supposed to say my dad you are brand to you. Let me join in chain. Let me set down a comb. Na dot we see any banner a channel satem on fan kono no biu. Na say brother to kono e nim komo. No to train no tiaso. To hwe ni di no sofo. Nti awrade beje me. Na say hwe. Yesu hia on tata so ametika mo me ko. Ni twan. No se me nyina. Yesu hia wate. Woni do ado be sofo me kom ni pa o. Sofo me shoot ni pa ma shoot opemfo. Mo ne be nyina wu. Mama sis ka dwane. So for me I am robber. For can am yanka se mani atata. Na me dem sa tu ko fa do no so pompe tai no no so ajai. Dia ni am pompe tai no so ajai. If a brother kasa sa no susu na for bagnasa no susu enu so me boma ni enu so. O sore no abam me. So sofo en na day. Enti me dey taka mu ko bonus. We track am ko bonus so na brother no e kwa e ba soy o jari o ye bia ni bisa say dia adwuma no ni ye no so ni kaka e so lances o se da bi na man ska kwaje lances Amen. na brother ni twika o jari o ye bia little approach little
but you get to say any pan other back. What can say people what do money? Oh, Satan, a Satan. Sika FM 89.5. Just me. So brother no, ya watakwa kra. He say wa ya wakwa kra wo say otrasia anya ne cruise no. E be ba no so. Ke ma ya say wakwa kra o twi taxi. Wa no apa. Na just wo hwa no wakasa kra wa. Wo say sofo. Wajimi o, dem say brother na ajo. And I know a friend here, or so be Bible school. Let me say it's better for you. Who come Bible school now here? We suffer. Let me answer when I'm so bad. Because when life will touch one in Kuan, a truly probably. Amen. What I say, I don't for them. But I snap him. Oh, but I snap him. What you are you a crab? I could pen. I mean, pump, I'm the swasakra. Let me have a example. Me papa coffee shop. So one kill me as a man, Chania. Ebiank ma wadam. Ebiank ma say. And so sakra many don't be catch and say, "Why tell me sakra nyina ye me japade." Amen. O ya be fa so odi nyame asem ma no. Mo we dey awade dem nso me ye. Abusuafo, mo ma ya moa. Mo ma ya nsori. Mo ma ya bibi se Kristo no nyam. Mo ma ya mane wo na wo ya ne nyakwa. Yes. Yan fani di su mi di. What you say? Anybody you know? And summer, you know, deed. Afraid or to train. Look at us and can find what he near betting. Now, so the one into a jar, he never flew some. Or the command called I can to work. Me and can rubber, me and commission. So what I say, but some idea below another time. When I make a can and you who said, just man. Jesse Mano. Or sure one day, Yama say, Jesse say, David, for now quantity. The Marcus of one hole. Oh, fear. Let David inquire to them. Let some idea about Quacker. Until David and so, let's say Yamarano. Or when we are no Patakuba Jata and Sicily. About you, Johnny. Was a what? Me papa John. Me man find go. And what boy? And to shot at the age of what is 17 years. He fights against beer. When this is a coin, a commission in the papa John. No, I'm a fan. No buntrinku. No patakuaba chili. No cool. No Jataba chili. No do the power coaching Jatana 1 and you papa Jeff in the same time. Or they're sending them down home. What I say? When I'm not say someone was not sure, was a conjunction fear. Was on someone was not sure, no sure papa Jaya. Walk up and on someone was not David, so not David, every young. What I say? What they kill upon and some. Yes. Other for them. Wakira hu hia cha wojan na so nipa kura ni abusi sire akwa ni papa dwa ho dia da bia ne kase obe yesofo a enhweso bi beku. You need to stand firm and proclaim the gospel. Sika FM 89.5. I want to know why that kind of crowd you be in trouble, but I don't care. Me ya juma no me gira we me say wonya me hwe ma ye ana ma juma we nsu anyimadi. Yes, what you say? Ti me na me kala crunch yo ana ma pai me se me du abrochire. What you say? Abrochire kra no me nkonko bag wo mo. You from Italy, from Belgium, from away from it. I'm prepared, neighbor. Me say me home chame, neighbor. If you make kroya, no one wabum. No be who. What I say? Bana me bandi o tin wa hanu. Ela me sa that was all. Akwasem bibia ntumi nane. Sempa no a. Shefade no so. Na ya me ba say,
ana me yam first can to me ana ye hurahura me aja say ye hurahura me ti asebri abanti a wutia me David okum sisre okum ayipataku okum jata onyame say yes o John Pony na me man Israel so John kira we hear David dia enya me dini ti Israel so ebe amen Zaya me dini ti Israel so ebe enti Samuel sorry ko Jesse fie ahwana akoma yi wo hena me pe afa amen kokko hana tasemi nyame anya nche David so obedi hena nyame na prophecy obi ansa ne nkom that time na D4 so obi ansa ne nkom say David akonya ya odia obi ansa ne nkom so I say God himself sensed it when we said this guy say enyan kura kra hu hia no dia yes with my Israel anya me Israel manwa obetimi enyan kura kra ehia no let's say enyan kura so hwe no hwe so de ne se nipa de baboro so what I say ne kwasem fine but only say what asofo ne D4 ne asampakafo bebi ho woman sore makura e ma sore ya wonim 89.5 abo onim onfa ho did you want sika o ma sore e no be hu sesia ye ni kun ho do ta ni bibi ba fie o shan flip ma sofo e no be kai de wa ma se maba e pasala pai me ni aba e jama na obo o kra hia Yesu amen e jama mo o kra hia Yesu won sha me katro e ba se men kan cho se unti no be wi oba pro no brother na so do bi botel so no wada sofo ti asemi ni o ya lesbianism obi anya bi chao o go tutu jai mali magali de no botel oni o gidi wo Israel so ya se no gidi o Israel e so to be Yesu somfo ti asemi ni obi Jesus Christ somfo yes ti ani ye wa ko ni pa Paul so kumi so rade friend only say make too much on so pa so rade de ne sakan we catch you wo here Yesu wo kra so boma no to say men kan to say you sit here bia no bra no change your life Christ or life transform our born in China or transform your life or do fit to be able to go to the from hallelujah amen and can you say come and fata so jeme come and so jeme we say nkwala boni ma yebi cause some power ma dibi but the radio dot esme so and won so de no betimi ajew oni mo so na me kwa sore ma hwase jade okan jade okan ata se na me kwa sore ana ma hwase ntimi asome de ntimi ko bi o me fare sister Radi Yesu na nim se ona anye fom it was in ankoma hojo yen shere abase mu ago yen shere what I say and ya said this your soul somehow tell na so amen ma Christian yo poma na so mu na nante na kwa sore amen amen and say na nkasa me fare me ni pan sew me ni pan kuru na okra me yewrade dia that is better what I say abantia wutia ma no pai yes you don't know so from a kwaje sakawa forget about the sakawa you can change your mind what you know do ko what you betimi do aba Yesu nkai amen so from a come message I akomne dey say na wutimi tugu so I say yes you can change you woni baba bra akompan and so na sakra o madwen yes what I say me ma me papa ya bosom for entidian you can change your mind amen just me and now pay against sakra yeke Bible say komani ade gidi anu na di pam ka kon kwagiem Yesu dolo abantia it is Samuel eko on the say Jesse fie odu ha no chia o masomdwe nka mo Jesse yam gere pram odu fo ma hada na hada o say radi so fie ha na koma yi wo so no on country kroni na so odu so no what I say and I think say what I say
Nathan akoma ba ni nya Yes. na dwe ba ni kansenen Pa. no hin so Ende pa. so ya se sampia na no kra na wo ye nipa wo so hene wo se han wo so mamari manu ene wo yi wo hena fa ai odifo na onu adi mi kan yi ne mamari manu pie we ba nya be se mempe adenti wo kwadwofo Enye Eliab. wo ya se wo kwadwofo wo se dem Eliab no. Eliab no no na de fo fraba Aminadab. Nadab onya wo se mempe ono so kwadwofo na yi foforo Sima wo se mempe so ya se Yes. wo se yi foforo Nathaniel wo se mempe na yi foforo bio Adai. wo se mempe wo yi ya dia to success Osimnito. o simulate o boni dia wo se mempe Mpano. wo se ya sa wo se dia na asa Asa. o ba ni oni papa no ba dia na adwene wo Asa. Papa nasa. so wo na defie no ani oni fa no on say o me ya ha Yes. enti se nyame pa bibia won sa nkofo no enkofa foforo nyame so de nani abudi wo wiem de o ka wan de good heart so ya se de o ka good heart ti asemri nyame so de nani abu nani abu wo ye na o se sama se enti o ma ni nyina ni o se da bi akaba akubi o ye we plan one pen no de se o wani nye ho o ti wiram no se mon ko fa no madam won ko fa no mara obi ni no e ko si sei sa koda ne beduru ha ya suma ni ko bush ya ko fa no ba ono so so wanya nya no ho ansa wo baba fie no o so hwe se abapan na wo no o so enkwala no wona nsa so no ka mata ne bre wona chi ni ko adwuma no ho o ka mo ano Ya gro. nti akɔbɔ na mane yɛbɛ sɛ 1 hour no ɔmae 2 hours no ɔmae 3 hours no ɔmae fɔm to ɔma ne anwane ne di nanim wɔbɛi ne ɔkura na ba ne taya ɛne wɔba nkakraka ne anwane bobɔ ne bo afei onyame hwɛ ne de ɔse this guy Deserve ampa. wo deserve woyɛ makoma wata sɛ I love you Amen. aberanteɛ nti dabia meka bibi sɛ you need to do something right now. Yes. It's better for you to change your heart. Mama cracky who hearing. What upon my shuffle? Many are do for. Says a question, we are my enemy to every minister. Once a year suffer, you pretty chance for them, and you are nothing. But a shuffle be a dear and now coca. Once I went to also for penny waka. So for penny, Jesus Christ. Amen. Brother, maybe you are your shuffle penny. For 10 years, I won't see your matter. What's that Jesus who are born as more? Or so for penny Cassidy, we also answer no. According to Shina, we also ask of penny of Blanisan. What's a mechanic? No cra, I don't want can correct. Oh, control. So what I say? And the idea coming in, sir, you regarding position. Position. Yesu Kristo ba. Me ko say we are the say. Me say one day born, one day die. That ko na woman, that ko mewu. Na me wo so di a me wusa kronfo. Me wusa asempani, na me wo Kristo. Amen. The work I'm doing. I'm so serious about the work. Abranchi amano pai. Who Jesus? What's the country of Sabra? One a war, one a minute war. One a way dia. When you say Tandia, maybe you do a Fabiano or Sabra. A Montana Shashua, you who shall be you. Montano. Nanu Easter, Samakaya. No, Mama said, we must say. Yes, you kiss some Mojana, my yard them fitchy. Oh. And I get well. In Kenya. What do you have to do, Broko? What do you have to turn Kanaman? What do you have to do? Back at Sukoko. In Senian Futuro. What do you then Broko? Christ, when you crack at your Bobby said, and your first one didn't know be a man, Kanaman.
ana me kraman menya maduane na media menya maduane baby matia me to bia brother I want to help the last time you know we did go sweat into my bush for nyese me ya bush ya they rejected me me la say me face camera wo so I say come share me 100 million when brad you hear me 100 million me the better mic and the post speaker and the preach let the boy in your sacra Misa. Me the better me so the mama he na me ya enhie me mama na ho me dawa na me pra akrantie hu wura mu a wa na hie no wa dawa pra wa fra dot ye no so what I say me yes say the body kra no e be free nsa what I say na the minimum sem to the kra be free nsa nsa be ka na the odobusua eyere ekuru ema what I say atwa wo no awrade no fatana hini na the one pan hu achi na one fana sem ya ni nachi no fatana hini obi ya was hwe do atwa nsa hwefu ntum dadem no da na ni hwe na chi fata Kristo hini and to me focus on heaven, me focus on the work I'm doing, me focus on the vision of Jesus Christ. That's all. I don't have any vision. Yes. My vision is Christ's vision. Jesus' vision, and I'm only follow. Me need any vision, bia. Yes. The branch I would man pay. I'm so serious. I'm so serious. My man can't say David do what? No, I can't tell someone. Samuel. Obarema make class of me. Baremani. I for when he what's deserve. So I say, o show you go David so. When the man who might tears you so. When you hold him the free source, what the best David say came. Casamini. It David, but you extraordinary. No one pursue Peja David. And I was say. So any Goliath in Yantokwa, Israel any Goliath, they can say Gat force in Yantokwa. That's what Johnny. They were pushing David down the whole water swallow. It could come Goliath. No the Pejano. That's really with the Pejano. No man do who to us. If you see the yellow, you do see be our something for you may do who to answer. No Johnny Flag Johnny. Now you are not your banana, the shiny Jumano. You're sorry. Since you're a woman, and to one swallow, you need to pack. That is the word. I'm going to make a kind of a cool. Why a cool? C'est Christ m'a called bien to me. Tis a pack for me, Jacom, but my foot ram, the mamma. But beyond Passoya Casino, when you pay for. Amen. One more than Passe, what the crowd at Penation, one of such a shakra. A radical lift to. Was said the boy back was sacra nadria above from Pimpim dear Kushi. Amen. And to walk so every day, the boy back was sacra. The one who preach came, oh, dear Madame Cabia overthrow. So I say, any power on that panel is from see a money how another cow. You need to pray to God. Would you not present the Christ for Jesus alone? That's all. That's all. For Jesus now. When you tell me see, me do yes what dance here me be biaka. Hey, obi obi wase sanekra. Wa me ya don fiti masabi. Wa me bia bi ho mira masabi. Me ya ba, me ya engu boni. Tell o share you na with the good David so me ma be sim so. If it's that day kron, o money be share so ma e be ha. The house I say no David Akuno. Who says I'm on free so. Now the akaya would now for David Akuno, God protect David. Or protect him. Which we must swap for Daniel Nancy. For about 10 times. So I say, and 10 times on kind of a ash color. Woman I have brown. There's a check. What's a Buddha? So I born a Christ. No, be used for him to me. Or they say, David, a him to me. A born a Christ was a Buddha. Then answer us by a God and 1 minute. So we drew her, the soldier catching. Nana Jamo Shaboy,
ɔsi gyae wɔn alanse na ɔbɔ so ɔhyɛ hɔ a nkate ɛna alanse na kora akyɛ ɔnsa yɛ brown na ɛde ɔdi hyɛ hɔ mesi ɔhyɛ hɔ ɔsɔre yɛ ɛnadwo ahomakye no na sɛ ɔda yaya ɔhura nkora mo ne sɛ kra da ne nkyɛn anka David fire ano de ahyi ne yam ne nkɔkunu nso ɔse memfa me nsa nka deɛ wasra no menkono na taadeɛ no kɛkɛ wɔtwa akora no nyame kɔhyɛ no biremkren ɛbɔɔ no owia no ɔfra no saw ɔsɔreɛ no ɔse adɛn na wokaa me saa bɔne baa na mayɛ wɔ sɛ makoa gye anomanyoma ma nyame nti mede mekra ntome nsam why ɔsɛ firi sɛ yɛsɛ wakum pempem ne makoma ampem du wagye m'anim onyam na ɔsɛ nyame de wohyɛ me nsa wo ka wɔ sɛ mekum nanso mabɔ m'adwe mpɔ sɛ memfa me nsa nka deɛ wasra no wɔsɛ me nyame de mehyɛ wɔ so hwe wataade ana ani waa wo se kan na mede twae ɛni metwa wanti metwa woti anka abɛte waa na so abu nkotodwe ɔsɛ David mehu sɛ wotene asena me what I say you need to think twice awuyɛyɛ berɛ mu ne yɛwɔ no mom yɛmmoa yɛmmoa nkyeɛma no a ɛba no sɛdeɛ ɛbɛyɛ adwuma no a yɛyɛyɛ no ɔmo nso bɛtumi atoa so mom yɛmmoa maame nom papa nom aka wo fie sɛ ne wafiri wiase wowɔ 60 years o sɛ nyame ma 20 years koraa wobɛkɔ saa berɛ a wowɔ 60 no you need to change do little bit to Christ yɛ biribi ɛma Jesus what I say when a man who was 60, 65 kakra bi afiri wiase ɛmfa nyɛ dame toɔ ɛmfa nyɛ spa yɛ biribi ma Christ afotuo na mede ma wo bɔmmɔden sɛ wo nso bɛhwɛ nipa akra ma Yesu bɔmmɔden me papa no me nuaroma sɔfo me nuaroma kristofoɔ nyinaa moma yɛ nka mom na only Christ alone can save your life. There is no God in this heaven and earth except Christ. Ono kwa na betimi agye nkwa. Because you heard me say, "Ni mu na nkwa ho." Omo me wiase nyina ntese, only Christ alone and a man kwa. Jesus achiro nkwa ni ho. So ka sempa ne kira no, no so amfa, ja ne ho, ne ko ba bi because Jesus say, "The was will betie." Ontie. Look at sempa na, the obagye no so dwe ntra ho. The so onye no ko ba bi. So what must say? And now pray my foot am the magana phone. God is so important. You who feel be strong, be bold. Amen. To do the work of God. Amen. And found penny baby. And Jacob said you can't preach without the Spirit of God. Amen. Amen. And to the whole woman of the can. What I say? The Spirit in my soul second. According to second for our come. A common senator. And the boss of the band so on yan why day. Oh, yeah. Overcrowd, we are not coming because of them. What I say, but the idea. Yet, it make us a finance at home. And not quite a gospel, and I don't have found net your pet. Only something I saw for the brief from me. So far, we are preaching and see how the attempt. I mean, who says, be a canna. I become God's Spirit. I found John the Baptist. I can't say, you probably by your good Tiama. When I can say, now, when you John the Baptist, Jimmy. Spirit, I did John the Baptist here, Juma. No one I do here, Juma. When you be a near catch on it. Spirit, I did John the Baptist here, Juma. I was saying, and I didn't hear Juma, so when you make catch on. Yes, you catch the head of soil, Sacramento. Or catch a fellowship from Penny for a so funny say, only a hypocrite. Only a natural. He told them, only to tell me so to do swammy pa, nobody woman sat here, woman. On swap. We are some question for what I say, what can be said, shuffle penny, we do not come. Not your country, let them read. Yes, you buy a Kalafani and I'm in our home, you are so from penny for. No fellowship for, and you could almost. But he said this to Metro 23. I was for and we have Bremen. So many times I say,
we are suffer kakadasto when you pa mama pop any in some him not traffic dear sure can add yabato I don't care anyone in Shadia Munga can't say John about to send me a new Shadia the Spirit of God or you will be okay that's such a be one yes ba for Jesus what maybe 190 do na ye no full stop not tell my Christ so baby a woman elder e bia na we elder what you say the better issue is sorry be amen Radin reject we know we am nko ade one woman no there is a privilege amen so I say me say so we are born na wu mu dia ani adwen sakra ni ho ti asemi na mara wa hwe ase wo mu no wa hwe ase na kra da so ti ase na Radin ku no wa ma privilege to change amen wa ma privilege to change so what you say wa jama mo nyina wu ya na Radin taw so oni baba ho so a okro no nyina wa protect ya moto Radin taw so oni baba ho so a so what you say osofo woni ma deda still Radin taw so oni baba ho so a it's better for you ma yam show na change because don't kura wudi bawu you don't know don't kura yesu baba you don't know until you need to change we are prophet fine but when ma deda what could you do no dey difuma Radin ehwa until won kuwo anya drone na protect you Radin ehwa se bia woni baba ho so what me sakra to mu ni na atogu no pega ansaka I surrender my life to Christ the Radin show you wa prove what is your jiwa ubori ya wi ya nyina won kan yo anu ni mani je ho Jeremiah 31 as I say so ba do wa mu yo na born so on kai build that Jeremiah 31 bibia me kai ho no me age papa Jeremiah 31 so wa mu yo obedomo na born so on kai build ti abiri ni abiri bia na me katse eni pase so unim say we Christ we nipa bia kwahwe ase a we elder pay wajna puppet ani ma ya sori we catechist pay we you can say steward pay we chauffeur pay and wahwe ase and trahwe ase ni you to send kura man how it's better than so best someone amen so far as adia chono there is a privilege Radin da so do Radin hwehwe Radin paw na wajo nkwa ma me papa boni ba pa na wa ya into Jesus into me fancho de hia ma oni ahunu ni hune na sound of Christ kase Yesu ma ford wa ya me kra na ma je nkwa and na dey dem ye nye bio take my heart and cover my soul amen what I say take my heart and rule my soul good what I say obe take you and no do obe jo na je nkwa ade ba ko me ni say de Radin hwehwe ewo nipa ni ho nipa ni ye ho ya hunu Radin ba hunu se nipa ya de no wonu ho na mpani ampa onya bio David set an example okumuyuria ofa na yere but oba hunu humpai Psalm 51 oba hunu humpai Radin futie amen into ba Matthew chapter 10 no na ka che say ogonhefo pa de kra to ho mani right John 10 malenka ho na me pon John chapter 10 verse 1 was in no kure me say 11 was semi no dwan for pa was semi no dwan for pa de ne kra to o ma enwa no na opani a onye dwan for na enwa no nya ne dia no hunu pataku se wore ba wo gya enwa no wo dwane na pataku no be che won bo na hwete o sham pataku no abanu a amani sekra de bani so an wo dia hye wo dwane no change na ne asam no kaya no so man kan sa many pastors they are run because we shall you be kuno suro you want to be fam what I say many pastors they are run Jesus say many of God for pano o God for pa de kra to ho mani nwan no oh the pani o nya dwan for na nyani dia no o pataku so ba o je dwan ho edwane na pataku no but say one born na hute verse 13 was na opani dwane fi so your opani dwane if you saw a penny na onwini nya no but David what I say David dey on your penny o ya mo ne pa enwani ya ne papa dia and the so so jitu say
enipa your papa dia you can run unyani nya o kasetia bosomfo a o kopachew o kasetia nkremofo na gospel ti yi o maten ye wasem yo ho a obetimi akafa nkremofo ho what I say ebububefu ebisu betia sakra ambo wow what I say I gospel na yusu FM 89.5. me pa what I say I gospel na yusu betia sakra amen nti asem na wo kan ye no ebububefu after yan a Christopher Cray o ka say ebubufu ebisu tie sakra nti say wade yusu ka bibi e the fabosomfo ho a na bosomfo bi sori a don't panic bia ni ba bia what I say impact me na me kwase wi aboa me nya bi nso da ti asebiri ana obian tra tayi ti asebiri o di opa malimam nkamofo pani wo kuma se ni bone na mente maka we kan nkamofo oga na nyina so mbetwam ti adonke what I say it's better for you to preach. Tell somebody, don't run. What's it say? I was say 13 was say now penny benefits where you penny on winning me no guy for panel. Jesus is say when you got her for panel. Media, but then we come and see David. Me besides I bet me brother penny your first Eliab. And who say Sisreba? One to them. With Janet. And you just see the idea of Janet and the other correct. But David had a crack on some fight against beer. A kumu, a genie papa guy, or why Jatamu. Just somebody. The person be a jet was me no guy for panel. The mini media was one media and media soon. Said the Janine, said the Janine, one soon Majan. Now made the Mekram to Homa in Yano. Hallelujah! Amen. Was what the killer to Homa in Yano. I was a young shreya by ye. And you don't say there's no need to say what coming so. Debbie, you must lay down your soul and no. What I said, there is no need to say who so say that the second war and idea about the ball. Lay down. Now don't you? Now when for flower for the bay, okay. Once you trust me, do say a do back. No bet you men, bet you cool back or you cool back for what? Nti tia to hono ya si we miye ya no no enya de ketwa so ofa ba na tia obehia sisire ofa ba na tia obehia pataku ofa ba na tia obehia sebo ofa ba na tia obehia wo what you say wo nyina ba because of nyano to destroy them and I want you to say kwa ho no for no ya de it's better for you to do the work of God abantia yesu daw yankopon shaw ababawa Womansa, yes, you don't. Simi. So then about one about one Christ. Now, when you're that. When you're down, when you go on small bunny, so maybe we are Saturday, so the fun so Juliasi. Now, do a job bunny do no money. Now, the one you know, will be attended that's one in Uncle Bakremi. Young man, come on if you say, and you put a hand of the Yassi. Now, you need to go some if you say, well, you are a bonnet. Na de o tari hano o ma hano se de be ni ma be dadi na de o yesumbaro won o tisumu yes tani o do ba bi o so nya de yanko pasuma no o ka yanko pasem no yanko pon susu ho asa no de ama abanti o tiama na pai yesu dawo dada me nyira no en so kra be nyankwa dada me nyira so be hu Jesus Christ ko se we am more dam ebi pe di matam ebi diete me ebi correct me trate me ebi shawo ku ebi bo tuo ebi say ni nyina say me kind of question be nyankwaje ababa wa sacrifice abrantie yesu do go ben show o no kase o pejaw yesu Kristo di mu amen amen